Royal B Production. Joe Buamponier. Okay. Austere record. Man quay yi na ye bonsan. Ade. Penny no fi. Na hu penny mu na hwe ni to sa ade. Wo sa kutura we. Ummo bra bia na ne nam kuruma ba bia nipa ba fa bia ne ahia wo ne nam gar so dwan hoho. Ade. Me be share me wi nka me be chia wo. O ba chia hwan. Na enchia ne na wo hwe mi to se de wanya asase de wati aso dojo bi. Ba na metisi na wo ka yi asem. Ti na ye mo wa na ayi wo aso ayi ko. Me na me ayi manko. Ana me kan ho ase na no fa ho. Nan sa ye no anko de na enye. Pei na wo krom anu se ayi si a wo mpa yi ko. Eno ana wonim. Na be se wo so. Apart from ayi ni bibia ni wo. Abibi wo ha na. Bibia ni ana me ka se wo nka bibia. Bibia. Ene enye hwe. Aja wo ha de. Ai na wo mi. Hwe. Na wo mi aye den. Ah, yes me na me sa be hwe na wo mi ana. Me ni ma do kondena se ho aka no. De ene ko bi so ma me. Ho aka na ko bi so ma me. Me na me wo no. Se ba ye eja yi die. Na ye eja. Me ye eja. Nyo ba no no. Ni papa eti ase. Me ka che no ye se ko ni se. Wo se chenchina me nye. Na wo be wu aba be ja me ma. Kase hunhun bia so. Ne yire e sori o ka che se mimi ni yire. Mimi ni yire mi ni ma na wo de sere me no. Me nye eja. Aja se hunhun bia so asem wo hu o. Ade ah. Wan kasa no wase won. Wase. Ade ade ne da tu udwane akwan ni. Na akọ. Ne do ba soso. No bi aka na no nsa na be boa. Rita. Udi na wo ye no fie ho. Ah? Edi ensem hu na pese odi no. Hey, me bra yi ba wo de ne ge ba ye. Ge ne fa wo chance ya no waje. Ofo we kunya na waje. Wo fa de so di kunsu a so wa wo beko. Udi ne how? Ge no ya wo dai. Ah?
E dey pa na wo je free girl no. Ase the girl ni be wo fie ho bia ye wo time. Ene ka tire se won free fie ho kwa na pam ye nyina free fie ho no mai. Ah? Hey. Boye, me boye. Wonimu huwa. Ho de. Hey. Na obi hey, wonimu ho amese ho de. E dey na me ho. Enye de ehia nie. Yese chide be ma no nanyam. Eno de se nya wasem. Enye na me we wasem. Eno me fa me wo busuam. Ana me se we wo wasem. Me wo a wo pa. To sem na bre me pa to mo bre mo pento. Me to pa ye dey. Ya wo ye wo fie ho na etan. Eno na me busa wo se. E dey pa na wo je free girl no. Ehia no. Ana me se ka. Ya wo ye de wo che me bibi sa wo twekula wo. Me twekula. Na nya wo ne mre bu ka sa wo bra ewo kura ba je wo amani. Bibia wo ne mre osankafo na kan ye se bibia wo ne mre. Jesus. Mama hankutesia. Hey. Asumesi. Deda biya da. Be humu na mumi yenu ba kunko nyako. Na dia asem na aba na fe we wesi. Ene some dey say tie nie. Asem aba no nya asem ketwa. Bonu mu. Na dia asem no. Me mboni, de na me mboni mu. Ah? Ade na me mboni. E wa asem no. Asem ben. Ade akasa. Wo wasem na aba na ejina ha ye ka. Me ma asem. Sa wo twekula. Enti asem ben. Dan pato wo da hwemi ye. Me show ye. Sa wo hwemi. Me show. Asem wo me ho. Na me dia me de hu asem wo ho asem de wo bi hu aba de hu. So sa asem ni me ho. Checking appearance na hwesa. Dia na asem wo be kire me. Wonyem oba no. We menyima wo ka kire me papa eketuwa yi. Mami e fa no ho ban. Na ne ho na nyim. Enne papa ye wasem ben. Hey. Ah? Ni atukura mu ma. Da bi me papa na me ka e fa no ho ban me wo. Oba be to sem na mama na wo mu amame. Nnim na me ba ma me ho de be bia nwumre me ba ho. Na de tie bia no. Be ma kura ne wo fa yefuru no. Wabɔ mama ne no obi anso ahu ne bi. Papa e. Mesiro. Emfa umusuo bi ansa mba ho ma ye metu yen. Ya pama chopa ya dwene mo ho. Me ne me maame ne me nua be ma ya dwene ye ho. Aya na wuro ye fi ho. Mutu ye no. Na mu fi si ebenya ba bia tena ma ye ho aye kama sei. E me no be se me ba ma wo be pede yen. O kama ni o. Wo ba pa dia yen. O kama ni. Da bi sa eyampa kura se menyuma. Wo na be hwe me. Enya sa yampa. Enya bi mini ba. Wo be hwe me. No fa se de tie bia nwumre yi. Wo be hu mani wo ma me ho. Wo so me hwe ju so. Aye me fie ya abla. Hwe ju so na me de asiwo so. Me siwo so no pa wi de E33 de si de me hwe asiwo so. Obetimi ahwe nso so mu ade a wo papa nua. Ni mu ade. E de na asie. Ni mu ade. De asini so mutu yai. De asini so mutu yai. Efri mi akasa me se fie. Se de boni tia boni ka. Se de boni na tia boni ka. Ene nka mu nchira ye pa. Ane se ya de papa nso na etua papa ka. E ka kai dabi. Kadabi what in history? Kadabi what in history? Wonu kwa wonu no ho papa. Se woni ma. Wonu no ho. They say wo problem pa ne say because they wo ya no mente wase. Check yourself. Me check myself. Me check myself the me na menyam. Me na mafu ahono. Aya me amasam, enye obi asam. Enti de wo ye wo fie hono so die enti a wo twekora no, wo betiretiram. Na de wo pe be ma nye no ne say wase tia ka che be ma ne say wo pa no. Ah? Na da yo dom ana. Uni abe ma no yo dom. Enti ka don say wo pa dai. Wo yo dom. Na di nta wo ye sa. Fere me se me mesi bia ma pe. Fere me. Wo bo. Me boa. Wo boa. Me de me ne wo anka ba de sa kama tima pam aka. Se me nipa mesi na ahya me nye. Wo de be ye dai. Me de be ye dai. Ago. Waya. Afrakoma mi o. Waje. Why? Hey. Wura kwaje ma chen. Na ho ye. Nyame adom na so e. Yo, na me mane we. Nnim ase reta kaso mo kosa nsuo nnim ba bi o ma fa bi. Yo. Kame no ba twen komo kakra. Do mu ni ha jere ma me ame na wa pa. pa kunya na. Se de aya ni. Oh. Asem na te se. Ya me dam. Wanya bi. Menya bi. Adwin mi busu ye ni tra. Patna on sani fa so. Yo. Se de me ti on sani fa so ha. Yo. Ah, mi ni. Yo. Cho we de me wa mane. Yo, na fra. Ana pa de nya boni biara. Andra me twam akọ ajantim ho. Na me duru aba bi a reta ne na wo mi omu gina omu di nkomo no. Nsu aja. Pani due mante.
Igina baby tie ni din. Na mpofi mu ana me bete se. Me bo pini wo no mo ka kire me se eye me bayi wa fafuru. Me bi sa no mpo no bla behwe. Ne wotete ne ho maame anka se nsuo bo wa. Ka so obo nka so pampam me. Na wo mi ana re. Hey, na wo mi. Na retard ye sabe. Na wo mi tete maame ye. Ono na ono afafu. Oh. Anti de be ya ne se me so sabe o makoye me mai. Na so akoye sabe me yiri na se me tweben. San se me bo no se ne be ye mpo no obeka se. Ebi am ne asomasi ya na obintin na nyim no. Ekoye asem. Me kire se ne anopa me bo hwi ni maba. Ma bibisa o se bia. Wa kire ni ya one ne nyim a. Ye hunu kwan ya be fa so a ebetu na mo ya kɔ nipa kro ho. Ye na kakasa. Na no ntina anopa me ba yi. Yo, won kan kire me. Ma bisa na won kan kire me. E bisa reta se won kan kire no. Se o mo dada mi o. Se so me nko me ma. Mitimi nko age ono ha ne so me nsa na ode me kɔ na nipa iso se wonim de one ne nyem won kan kire me. Ti ne chese me no de na me ya fa ho nti we di makoye mpanimfo edie. Bo mpanimfo aka ma ne na se wo mbehu de wo mbe ya. Na mo ye mema. Me de ese de aka ani o. Mum na mafo aya ba pa ne yakwantu bɔne a yetu die ya na ha dwene o. Me si andura nyame nko a ka me be de ne se wura me hwini. Nya gro. Na edusa. Edusa burumpo. Na wo mi. Rita ba na obisa na ka behu sase ma me kan. No kure turu na me Me kan. bisa wo mo. Nti me de me ba ne asusu ya fa ho adwene. Ne hu kwan a. Ebi a wo de akoye maami. Do wu hu de na enso. Ebi a na wo kye na busibisa ne kakra nkra. Obetumi aka ba makro. De wo makoye mmemme ide. Ne mpanifo a mo wabusu ne mu na mbotumi aye na me de subo no ebo kakra. Se waye panyimu na nsami ba ye nyina no wan kan kwale ikura ambata wo. So e ba sa na enu ti na ohu no oye sa. Nke wo ne ti asetena pa. Ka menyi ni se na wo mi be ye sa. E bi asamba kura nka bi mame. Ka ba ye kura nka nya de wo se mehwe wani kura na mo akonya. Yes bi an fa cha me yire na nya me ansa busua de wo demo a de busua na nso ye bie. Yes ye bi an wo de fa cha me. Ese me se kura afem. Na so me asisi aka me fie ma hwe man tu hu ana mo a ekina bi na ekofa sem bi di abrɛ ye di mesrew fa cha me na ye hwe ne na da ye ne me ye die ne ye ne me ye na me so oba me ne be kasa me nya ne kasa che na ba bisa na de konti a wahu ne papa panyi a wo yesa mate yo ani me nhyɛ da nche bibiri ya me yadomo a me ko hwe me nkofo no so mpa cho udu nsuo no ho na hu mo a ka cho mo so mo nye no mre kom de me mate eja masi hasa mate me da wase ni nyame boa besan atime kan wai yo me da se yo wani ya baba yo di onyu no yo sen ko de nsa kola wura hwimi abetina ebe da ujina na ohram me se me correct ho aka ke kachire ne dia wo ye okrumu aza je say onam hana ho sene ana ho fa me ko reta aka kachire o say intiga men she wan intiga correct afio na de adea o say me mpe entemhuno he am kan chiro me nu mienu e bet ne ko ayo okay what you say e na me menya kwan me hu kwan fa so a me de be we ne no enti wo ha no say ese gidigidi a okwe me ko reta ho me ko kachire reta say me ko kachire reta say wo ya kura menya akura mo ni nte na wanyini boy recognize ba ojina ho gidigidi untimi po ba na se me try boadu akope na nti wo ko kan se onye den onya me na sam kaka chenze ya to ne so bet wa ti nya sakasa wo ka eja ntenye ntia nya sakasa wo ka che wo ka nya se me ne wo to no so bet ya to ne so bet anything na den anything na wo chese se ya wa boadu na na ma we no na ma beji o fish pond no enti no go ka se no medical to one and that he me fish pond mu so tu na si ho say metwitwa wa say the can scan Nko be na mudi ni sa no so o say minim say ana ahomache apatach no nom no say moa no sesen yo ade a wo ye no mente ase o ya na madam fo no mehia wo so o ba reta ho minim asem ko be ka so ana mni gina ha na minim ana reta no o kana na mudi be gina nka ase na mo bo midi reta na mo ye hu ha na me say ko bo na mudi because me suspect say bibi ikoso me he de be sie nya sie wie
Me come babe catch the woo. Yet also bet. O say? Yet also bet. O mama nkasa. Na den na wo ye. Wo wunu nyansa. You know na kasa. Wunu nyansa. Na change. Hey, o say? Rita. Oh, blah. I don't. Are you okay? Hey, o say kasa na metie mo so ye dan. Oh, me bom. Just obubu meninu. Me na to wo so bet. Wo ye jimi for. O say, hey. Oh, oh, nyansa wa say house dey. Mo ye dan, mo so ye dan. O say? Come on, I'm ready. Me kasa. Metie mo so ye dan. Me. What's my menga? Oh, Rita. What's my most my before? T. On say, ni nyana se o. Me, on say me dem, me pel. O say pel. O say ntimi kan cha so pel. So I say, miss me pel. Miss me so we arrest me pel. Na ye dan. Aha. Ena me ne ka say, I say, wontimi nka. Da bi so ya na otiti scam udi. O yesi, ena me say, ena me ka che say, o nu ntimi nka, me boadu aka. So I say, wo o say twantro. O say twantro. Wo say we panyin. Usman, me hu yen ka dia fu wa hanum say nka ye nyansa sampa. Ye hu yen ka adwene nka fu nyansafo. Usman, wo ni sa so kwani ma wei, atom me so bet. Na adwenya. Te say board ade na say mu da ba no so me sporty. Unti. Ono na de adwene ba yo. Oso ye minister breko na to na chi bet you. Na me. Oso ye soccer bet. Me ye soccer bet. Usman me ye soccer bet. Oh, odo. Na to ase. Sune. Me ni mo sa sabu mi enuma yinya jama adwene wo ho. Oh. Efi de komu hu me mo ni mo baby asemate. Oh, and mo ni mo baby a me nya sa. Rita. Wo hu afa kwa. Oh, jimi nkwa wo hu afa kwa. Kuma se mranta nyina wo na hu afa. Na so adwene nya adwuma. Hu yan ka wo proba won timi nkan hye. Ka me pesa pa ka me nya wasuma hu. Ka me taw ma pa. Wo sa bebo. Oh, Usman. Rita. Say, oh, Rita. Saju eni so. Oh. Say me. Oh, nenu nyansa. Na wo num nyansa. Ne se me na me board play. Aboye nyina. O nenu nyansa. Aboye nyina. Na no so point me. Enya odo. Aboye nyina. Wo de nya odo. Aya beta na no kwant na we kasa asa na kire me. Na se ka me pene so ma anko otumi kwande. Me de preko ne ba yo no. Otumi kwande ba yo. Chiauka. Respond. Amu ni chiauka. O be fra me respond. O be me am de koboku be po hapa. O de onso wajimi. Chana be me. Onso wajimi. Me ya be di kan kra to one. Onso wajimi. Onso wajimi. Ka be re. Onso wajimi. Me de masa mambo nyame. Ya panyo faka ya pasa. Fia busa joyo. Ofia ni pedi mawo. Sa abu bia wa shamentuma mono. Sa wano anerimi. Tsunami ni mo. Fidye ya boni sunku. Ejane swani sunku. Ni petre mo samye bebere. Ajinya me kuane ni mo. Oni pada seni. Ya mo hunim enka sanchira wo. Chukwa poni. Me jaja me wa masama famasi. Yoyaka suniadro. Metimi baby amidi me konto mwawisi atwade anka. Ena ofra me samemera. Ebaya